Chairman of the party a, woyɛ executive chairman. Abusua, mu akɔ aba bio mfa mbra Ghana Nsɛm TV ɛso. Edin a megye so ɛne Promise. Abusua, yɛne wo kasa yi deɛ, acting chairman ɛde ma the New Patriotic Party agrant ɛyɛ NPP members yɛ asuspend wɔn nyinaa no amnesty, na ne nkyerɛkyerɛ mu no ɛyɛ adeɛ a ɛwa yie. Ɔne ɛyɛ Yaw Kunanman a ɔwɔ UTV edi nkɔmɔ na sei ɛna ɔde to dwa. Na adɛn na ɛnyɛ secretary na ɛtwerɛeɛ a na ɛnyɛ secretary ne sign yi? Sɛ ɛnyɛ biribiara na ɛwɔ so na ɛsan sɛ mɛmeka administration no. Ɛwɔ mu. Me na meyɛ, tie, tie, meyɛ party no. Sɛ woyɛ chairman of the party a, woyɛ executive chairman, nyɛ ordinary chairman, ɛyɛ executive chairman, nti I can do that. Na wate deɛ ɛbɛ akyire sɛ letter no koraa bi a ɛnyɛ credible na biribi wɔ biribi ani hɔ a obi a amfavour no na ɔbɛkasa. Obi wɔ hɔ a na n'adwuma a wɔyɛ ano no nti amfavour no ɔbɛkasa. Ɛnyɛ no na yɛbɛdi akyi. Adeɛ bi ani hɔ a ɔyɛ a wobɛnya 100% sɛ obi abɛsupport. Na woyɛ adeɛ a ɛyɛ once ɛyɛ political party anaasɛ ɛte sɛ woyɛ club manager, te sɛ woyɛ Kɔtɔkɔ anaa Hearts manager, wonyɛ biribi a bɛyɛ bi ana supporters no bɛsɔ gyina bɛsupport. Ebi wɔ hɔ a wobɛsi wobɛnya sɛ obi support, obi bɛ support, but the larger ɛyi ne sɛ nkugu a yɛdi yɛ no, ɛwɔ sɛ ɛkoro yɛ ba party no. Ɛwɔ sɛ make sure sɛ adeɛ biara ebinom yɛ yɛ a man nam so na yɛ kɔdi kukuo no, yɛsosɔ ano sɛnea ɛbɛyɛ 2020, 2028 ebi tumi ebi aba power. Nti amnesty na magrant no, ɛwɔ sɛ obiara fa ne good faith. Me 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 nyi obi akyi, ɛna obiara nso nka sɛ me nkɔ yɛ biribiara. Meyɛ man of myself and me ntumi ma obi abɔ ne plate ni. Okay, chairman, ɛyɛ wo na wa grant anaasɛ party no nyinaa na mo hyia na mo kɔ consensus na mo grant yɛ? Mepakyɛw, yɛkɔ meeting ɛna me grant amnesty no because I have that power. Nti wo Chairman Buti a woyɛ chairman ɛna wo gyina a wotumi so grant yɛ? Mede to wɔn anim sɛ this is what I want to do because yɛpɛ sɛ power aba, yɛ yɛkɔ pa yɛ yɛ win never power, nti no me grant amnesty to ɔmo a yɛ suspend wɔn. Maame, ma one example. Yes, chairman. Agona Swedru anaasɛ Agona West nko, ɔmo nipa ɔmo suspend nipa 290. Ɛyɛ Cynthia Morrison hɔ no? Yes, ɔmo suspend nipa 290. How can this be? Ɛna nyɛ wɔn kwan wɔ kasa cross baabi pii wɔ ɔmo ayɛ saa adeɛ no. Ɛni ti na mede ɛyɛ akɔhyɛ ɔmo a genuinely yɛ suspend wɔn anaa yɛ ɔmo ayɛ forfeit, ɔmo forfeit ɔmo membership no deɛ, ɔmo bɛba, but ɔmo bɛnya 2 years ansana ɔmo tumi acontest biribi wɔ party no. So nti chairman, wei wo wayɛ panin no, wo panin yie nti na wo wode to wo other members no, executive n'anim sɛ ma yɛ chairman yi, mepɛ sɛ party ni yɛ yi, nti na wotu saa na mo wei? Oh yes, na yɛn sɛ mi nko a mi ni mi executive yɛn na edwene ho ma. Nti ɔmo fo a wo so ɔmo gye tun mu? Yes, sɛ yɛ kɔ meeting na majority carries the vote, nti nyɛ mi nko a mi ma yi. Nti will you be surprised sɛ yɛdi nkɔmɔ yi adeɛ bɛkyi wei sɛ yɛnfoa so, Chairman Buti? Ɛnyɛ ne nko a wɔ ɛnɛ mɛhu wɔ so many platforms so sɛ binom nso ɔmo foa so sɛ onye sɛ ɔbɛfoa so nye obi till and yɛn tena hɔ as a party na obi indicate ma yɛ sɛ ebi a ɔno na ɔpɛ sɛ obi gyina anaa ɔno na ɔpɛ sɛ wɔyɛ sɛ ɔno na no. I see. Decision no, yɛ take a yɛ take. Na wopɛ sɛ wosiesie woyɛ ne yie na woanya support wɔ wo nuanom a ɔmaka mu a ɛbɛwie aseɛ no na wonsɛe baabi so. Oh, na deɛ na asɛ yɛ sisi a baabi a yɛwɔ yi nti ɛno ne yɛpɛ no anaa anaasɛ wɔ sɛ yɛma yɛ nkɔfoɔ kɔɛ na because of one or two bi nti no ɔno wanto aba na wɔka kyerɛ no nkɔfoɔ sɛ wɔn nto aba ma yɛkɔdi nkɔgu yi, saa ne yɛpɛ no anaa ɛwɔ sɛ yɛ grant yɛpɛ obi on board. United we stand, divided we fall. Nti aba sɛ deɛ bɛka, but as time goes on no, biribi abɛyɛ okay. Ne deɛ mefi sɛ saa madwene yɛ me sɛ biribi abɛyɛ okay. Wei koraa no ɛnyɛ problem bia because sɛ wokɔ platforms no a, wɔn mu a wɔn se adeɛ no yɛ good no dɔɔso kyɛn wɔn mu a wɔn ka sɛ ɛnyɛ good. Ebi nso busa sɛ adan na afei deɛ unity abɛyɛ urgent, abɛhia mu gidigidi, efiri sɛ ansana Chief Ala ne bɛkɔ no, wei nyinaa na yɛ nsɛm a ɛwɔ way back nso na ɛwɔ, nti why now? Why now? Sɛ yɛba bɛto aba, yɛbɛto yaba, yɛakɔfa yɛ panin, yɛakɔfa wei, nti ɛwɔ sɛ yɛma adwene no mu da wɔ sɛnea ɛbɛyɛ sɛ Nyankopɔn boa yɛn ne yɛtumi kɔyi panin no wie a, nnipa a ɛwɔ fam no nyinaa bɛka bɛba ne yɛbɛka ho ayɛ campaign no ne yɛtumi awi ne 2028. Afei deɛ nti na condition wɔ akyire yi? Condition ni deɛ wɔyɛ constitution no sɛ wo a wo forfeit, wo forfeit wo membership deɛ a Ɛwɔ sɛ wonya 2 years ansa na contest. Nyɛ na meka wɔn ɛne deɛ me ɛwɔ sɛ ka me kotu constitution baabi a wɔn de ba yi no so ka ka no baayɛ a ka obusa saa question wei. Sɛ because o amnesty, yɛmfa na obi a wɔda ne Ɛna fie mekyerɛ ma sɛ- mpanin sɛ o mama wo amnesty, ma yi adeɛ no afiri wo so, nti woanya wo fa ahodie. Ɛnyɛ sɛ waba yi nhyehyɛeɛ bi nso ɛho na ayɛ te sɛ So kwati maame kɔ nka no sɛ ogyina mi sɛ kwantia. Wokɔ independent na wokɔ anaa wokɔte wo party a, wo deɛ wonka party no ho kora bio forever o. Nti amnesty na ma grant kyerɛ sɛ o san ba mu ba na wo ba mu no, wa woyɛ aware sɛ constitution no kyerɛ sɛ 2 years ansa na woacontest so ɛho. Ɛna ɔmo a yɛamfa kwan papa so ayi wɔn adi no deɛ, magya wɔn nyinaa sɛ wɔn nyinaa obiara mmɛka party no ho. Because you Ɔmo a cannot sit at your constituency na wo suspend nipa 200 and something. Okay, ɔmo a yɛamfa kwan papa so asuspend wɔn mo ana ɔmo a disciplinary committee tena ase ɔsuspend obi a yɛasuspend ni biara? O suspension ne deɛ ma wi na ɔmo a forfeit, yɛwɔ for yɛwɔ suspension ne wɔn mmienu o. Obi wɔ hɔ a na ɔkɔyɛ campaign ma independent candidates. Ɔno wa forfeit ne membership. Ɔno ana wagyae asɛ bɔnú ti wagyae sɛ wagyae kɔ support ɛ independent deɛ, wagyae nti wɔn nka ho. Obi a ɔkɔ gyina independent, wɔn nka ho. Obi a ɔkɔte o party, wɔn nka ho. Obi a ɔba phone sɛ o support nipa a wate ne party no, wɔn nka ho. Nti saa nkɔfoɔ no nyinaa ɔmo asan gye wɔn aba na emu no ba na wɔn aba no, ebe take wɔn 2 years ansa na wɔn tumi acontest bi wɔ party. That is all. Yɛwɔ bi mu nso a disciplinary committee tena so ɛna wɔatwe wɔn mu asɛn. Ɛna mekyerɛ sɛ ɛyɛ case by case. Obi wɔ obi ɛni hɔ a sɛ ebi wɔkɔte o party kura, discipline committee bɛfrɛ wo ansa na yɛ suspend o. Sɛ ɛba sɛ wo deɛ no kɔ support to independent openly, obi ehu sɛ wo gyina platform so ɛ ɛ campaign for independent a, wokɔ eti wo ba 2 years ansa na wɔtumi ayɛ ayɛ. Woyɛ obi a wokɔ gyina independent a, wobɛba 2 years ansa na wɔtumi akɔ contest. Nyɛmɛ da wote ase. Okay. Ebusua, mɛma wakɔ aba biom ɛsɛn aba Ghana Nsɛm TV ɛso. Gye sɛ wakɔhwɛ video a ɛyɛ acting chairman ɛde ma the New Patriotic Party, nneɛma a ɔde to dwa deɛ nam so nti a wagrant amnesty to ɔyɛ all suspended NPP ɛyɛ party members a wɔn yɛ either sɛ executives anaasɛ wɔn anwa. Kyerɛ sɛ obi a ɔsuspended ne biara no a ɔda so yɛ NPP ni a yɛasuspended no, na mmom no ɔte fie ne deɛ, yɛama no amnesty sɛ obetumi asan aba na waba join the New Patriotic Party na biribi ayɛ kama, ayɛ kama nso ɛwɔ hɔ. Wei na Ghanafoɔ bebree kyerɛ wɔn adwene sɛ wɔn hu ne sɛ ɛyɛ ade pa, ɛsan sɛ ebetumi aboa ɛma wɔn a ebufuo hyɛ wɔn mu, wɔn a wɔn di yaw a ɛnam so ma wɔn busuafoɔ, wɔn nanfofoɔ ɛkaa sɛ wɔn hwɛ nneɛma a wɔn ne wɔn busuani na ayɛ ma party no na party no etumi asuspend no ama ne ti fie no. Saa nkɔfoɔ no bɛboa ma wɔn asan back to the party na wɔn abɛboa party na ma party no etumi akɔ win power wɔ abere ɛkɔ 2028 general elections no. Onim sɛ esi a NPP party no yɛ party a ɛwɔ sɛ wɔn nya nkabom na ɔdɔ baako yɛ etumi yɛ adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a flag bearer wɔn bɛyi no after 31st of January 2026 ɛyɛ presidential primaries election na wɔn bɛkɔ no, wɔn bɛtumi aka bom na wɔn bɛtumi akɔkɔgye tumi no ɛde afiri NDC nsɛm. Ɛno ɛna ɛnam so ma ɛyɛ the acting chairman of the New Patriotic Party ɛsɛ wa grant ɛyɛ party members ne bi amnesty. But ebi mo nso say no, what the party chairman did no, wɔn ne nya adwene, esan sɛ wɔn hunu ne sɛ nipa no pɛ sɛ ɔbɛjoin ne party na ɔsan ka nipa no mu na ɛtwerɛ letter ɛde brɛ party ne sɛ nneɛma a ɔyɛyɛ no, ɔhunu sɛ wanyɛ ne yie na wafom kwan na party ne fa ne bɔ ne nkyɛn no na party ne ma n'akonya biom na yɛ dɛn ɔnfa nsom party no. Wei ɛyɛ conversations a ebusua ɛkɔ so ɛwɔ media no so. Ebi mo si A, ebi mo si B, ebi mo si C. Ebusua, dɛn na wɔn nso wɔdwen ɛfa ɛyɛ acting chairman of the New Patriotic Party nsɛm a ɔde ato dwa yi, amnesty a wagrant yi? Dɛn ɛna wɔn nso dwen fa ho as a member of the New Patriotic Party? Ma yɛn ho adwenkyerɛ wɔ Ghana Nsɛm TV nso comment section no ase na yɛn ho deɛ wodwene sɛ wɔne acting chairman ɛyɛ adwen anaa wɔne ne nyɛ adwen. Ha yɛ Ghana Nsɛm TV. Yɛbɛda wɔ ase so nya ntoboaseɛ na ahwɛ yɛ. Medin a megye so ɛne Promise.